Na ɛnnɛ yɛwɔ Sunsum Ahoɔfɛ Dua. Ɔse n'ani dua no ɛte sɛ kofoɔ deɛ. Ahaa. Na ɔbɔ ne ho nsamrane sɛ the whole Ghana deɛ barima biara nni hɔ. Ɛnnɛ yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Nsɛm bebree wɔ hɔ. Wɔ release nnwom bi a nnwom no ahyɛ ase a ɛretrende. Aside that no, wɔsan wɔ issue issues bebree wɔ hɔnom a yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm. Wobɛtumi ahwɛ saa interview wei wɔ YouTube, Nag TV, wodeɛ wobɔ NAG na wabɔ TV, sɛdeɛ bia meka kyerɛ mo sɛ TV deɛ nspɛle, ɛno ara sɛ wotwerɛ T na watwerɛ V, na Nag no bɛdi hɔ a TV, wokɔɔ baabi woda mu na wohwɛ biribiara live and colored. Sunsum Ahoɔfɛ Dua, Mmoakɔ a wɔba chit chat so. Megye wo so me nua. Mpom bɔkɔɔ deɛ. Yesu adom nti ahoɔden wɔ hɔ. Ɔse Yesu adom nti ahoɔden wɔ hɔ. Yɛntoa yɛn nkɔmmɔdie so. Sunsum, adɛn na wo ne Don Letty wɔ issue? Wo nua no no, na womfrɛ Letty oh me nua, adeɛ sei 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 ɛna wode ayɛ me, anyɛ me dɛ. Na nka wo ne no atena ase, moanom asomdwoeɛ bua, na nka biribiara yɛ fine, na ade kɔtena Zion Felix interview so kɔkeka nsɛm bebree, sɛbi Ɛfa baabi koraa no, wogu wo nua no ho fi. Oh, ɛdi kan no mekyea me fans nyinaa, mekyea nnipa a ɛhwɛ me nyinaa, meda wɔn ase sɛ wɔn support me. Me adeɛ a mesrɛ ama me fans ne sɛ, ɛnyɛ sika o, ɛnyɛ biribiara, nkwa na ɛhia. Nti nnipa bi a ɔ support Sunsum Ahofadua no, a ɔte m'ase a da biara ɔkɔ so di m'akyi, mede ade to social media a ɔhwɛ, meyɛ movie a ɔhwɛ no, saa nnipa Nyankopɔn nhyira no, ɔnyɛ no kɛse. Eh, me nua, asɛm no a wobusa no deɛ, ɛyɛ nokorɛ, woabusa, ɛyɛ kama, maka so, ɛna mensuro so. Me wiase a mete no, me Nyankopɔn na medan no, menim baabi a mefiri ba. Ɔho deɛ mekyerɛ no, nti me meka asɛm a, ayɛ a mepɛ nokorɛ. Me nua, sɛdeɛ woka no, ɔyɛ obi a ɔyɛ me nua. Seesei a woka industry no mu a, wɔn a me ne wɔn yɛ firi paa, metumi ne wɔn di mpipiri agorɔ a, Don Little ka ho. Menim paa, nti na ɛma mebisaa sɛ, wohu sɛ mehyɛɛ ase mekaa sɛ wo nua no. Te aseɛ? Ɛso this time no, nneɛma bi a me nua no reyɛ no, ɛnyɛ sɛ bi a me ne no nkasaeɛ o, mafrɛ no one on one. Onua, adwuma a yɛreyɛ yi, ɛyɛ Nyankopɔn na ama adom bi aso yɛn so. Yɛnyɛ obi a yɛkɔɔ sukuu kyenkyenee twan. Yɛnyɛ obi a yɛn abusuafo wɔ sika kyenkyenee twan. Yɛyɛ awerɛmfoɔ ba na Nyankopɔn ama yɛn saa stardom no. Ɛnnɛ wote hɔnom a, obi tumi akɔ obi bɛtumi akɔsoa adeɛ akɔbrɛ ansa na wanya hundred cedis anaa wanya fifty cedis. Ɛso yɛn yɛte hɔnom yi, wowɔ ha obi tumi frɛ wo, Kyale, sunsum mede wo kɔbɔ show, woanya wo thousand bi, woanya wo 2000 bi. Ɔho deɛ mekyerɛ no? Nti ɛyɛ adom bi na aso yɛ so. Ɛso sɛ yɛhyia fans no, yɛhu yɛ fans a, fans no obi ahu a, obiara pɛ sɛ ɔne wo twa picture, obiara pɛ sɛ ɔsɔ wo mu, obiara pɛ sɛ ɔne wo di nkɔmmɔ na ɔde ɔka asɛm. Ei, Sunsum Ahoɔfɛ Dua, Don Little, mahyia no da, me ne no twa picture anaa me ne no bɔ nkɔmmɔ. Obi wɔ hɔ koraa a, ɔmpɛ w'asɛm, wate wo ho asɛm bɔne nso ɔnhu wo da. Stars yɛtumi di yɛn ho nkɔmmɔ, ei, Asumasi deɛ wohu no a ɔkye ne ho. Ɛso bi a wokɔhu no a, ɔnkye ne ho nkyerɛ wo. Ka sɛ, Ah, Asumasi koraa a moka ne ho asɛm, ɔnte saa. Nso obehu na sɛ deɛ wɔkaa no yɛ nokorɛ a, ɔno nso bɛsɛe wo din. Nti sɛ fans no hu wo a, wo ne Don Little twa picture a, na ɔkye ne ho. Yɛ yɛ koraa a ɛyɛ yɛn nua koraa, ne nam na sɛ ebia yɛwɔ radio station anaa yɛkɔ interview bi na sɛ yɛyɛ video, ohu sɛ ɔba mu pɛ, ohu sɛ wayɛ sei. Ah, na ɛno ne saa no, ɔmpɛ sɛ Ɔbɛ appear wɔ video no a ɔyɛ no mu anaasɛ sɛn? Menim na me frɛ no so me nua this time deɛ wo yɛ no de biaa fans no hyia wo a ɔmo report ma yɛ sɛ wo deɛ wo kye wo ho deɛ wo yɛ no ɛnyɛ. Wo ka kyerɛ ɔno ara ne mu. Me ka kyerɛ no na me ka sɛ onua yɛn nyinaa nka yɛ mmɔbɔ a nka wo deɛ wo mmɔbɔ kyɛn obiaa hwɛ wo height Don Little, wohu sɛ rɔba no a yɛdwale mu no, sɛ wosɛ nsuo gu mu sɛ Don Little, tam no fa kɔdwale a, ɔno ara ne nsuo, wontumi ntam. Hwɛ ne nsa, ɔnni saa ahoɔden no. Nti wo koraa deɛ, wo deɛ sɛ nka wobrɛ wo ho ase kyɛn obiara. Mekɔkaa wo ne wogyafo ahugya me. Don Little, ɔne ne girl nya ntɔkwa. Me na mesiesie. Don Little wɔ girl? Oh, sɛ ne deɛ na meka yi, ɛnyɛ stardom anka wo koraa ɔbaa koraa anka wonnya bi ne no nna. Nso hwɛ stardom nti, girl no a meka no asɛm, ɔnyɛ obi a ɔyɛ ohiani o. N'abusua fufuo wɔ ne bibidi. Ne ho ɔfɛ. Ɔyɛ ɔbaa a ɔdi mu. Nso wɔ no wanhwɛ wo height a wowɔ. Girl no tumi de wo yɛ ne status nyinaa. Girl no sɔre a wɔ sɛ wɔne no reko, wobo no. Ah! Ɛdeɛn nkɔmmɔ, Sunsum ayɛ na wotwa ntorɔ. Sunsum wohyɛ me ntorɔ dodo. Don Little wo bo ne girl sɛ sɛi. Nana, me bɛtena ha nnwom anum na meka kyerɛ ɔbaa no sɛ ah na wo te hɔ ma adeɛ wei bo wo, ɔse oh dabi ɔyɛ bɛɛma ɛwɔ sɛ me respect am sɛ ɛnneɛ nokorɛ ɛmfa ho no nhwɛ deɛ ɔteɛ. Ɔn deɛ mekyerɛ no nti wo deɛ ɛsɛ nka wo brɛ wo ho ase nso fans no hyia wo a da biaa ɔmo ka ho asɛm bɔne obi wɔ hɔ nom a ɔnka wɔ anim o me na wabɛka akyerɛ me yɛkɔɔ Sunyani sɛ yɛkɔ premier movie yɛhyia boys boys ɔmo yɛ five na Don Little ne producer no nam na me mekɔtɔ adeɛ nti me meba na mehyia boys no ee sunsum wɔ ɛ wo deɛ yɛnim sɛ woyɛ free ka kyerɛ wo Don Little no yɛdeɛ yɛne yɛ kurom ha boys ɔdi agorɔ yɛbɛbɔ no yɛhu ne yɛne ne di agorɔ ɔdidi atɛm. Oh, wonim sɛ Sunsum, meba o. Sunsum yɛ me nua prɛko pɛ. Mepɛ n'asɛm paa. Don Little, ɔno nso saa, ɔyɛ me deɛ. Na ɛmi sɛ mmerɛ bi atwam na wɔn se sɛbi wɔn a wɔyɛ ntiantiafoɔ no nyinaa, wo na ada wɔn ano. Nokorɛ bi saa wɔ mu? Oh, ntiantiafoɔ no, me na meda wɔn ano. Mewɔ programs a mede wɔn yɛ. Nti me na meyɛ wɔn leader a me ne wɔn nam. Ɛso Don Little mo deɛ wɔn nka ho. Ɛna Don Little mo deɛ wɔn nka ho. Saa me me ntiatiafoɔ no, nyɛ Don Little tiatia no bi. Wɔn yɛ different kyɛn Don Little. Na Don Little no ɔyɛ panyinmu, mentumi nkɔfa no sɛ ɔmmɛyɛ eh, m'adwuma ma me. Little kyɛ o. Oh, Little ɔkyɛn me. Wanyini, ɔnyɛ akora o. But wobɛn, wobɛn Don Little paa? Mebɛn no paa, ɔnyɛ akora. Ɔwɔ mfeɛ sɛn? Oh, mentumi nka deɛ, ɛso so ɔnyɛ akora. Mɛtumi ama no bɛyɛ 27 years anaa 26 years, 26 years koraa ɔbɛboro. Sɛ nkɔmmɔ yi a yɛredi, mefrɛ Don Little sɛ ma ɛnha wo. Me na meka no, me mensuro no o. Mekɔ tenaa radio so a me blaste no, me ne no asan akɔhyia. Yɛhyiae ɔsan di nkwasɛm san yɛɛ video too social media. Obi wɔ hɔnom a ɔbɛka sɛ ah, adɛn na wosie wo nua no? Hwɛ, adwuma a yɛyɛ ɔho, ahobrɛaseɛ yɛ adeɛ a ɛhia fɔkin. Obi bɛtumi ayɛ star na ɔda Range Rover mu na wo nso woyɛ star na wonam fam. Ɛso wo amanfoɔ bu wo kyɛn saa nipa no a ɔda kaa no mu. Ɛnna obi wɔ hɔ a ɔte hɔnom a obetumi aboa, obetumi ahu one day pɛ sɛ yɛnam amanfoɔ kyɛɛ sika, yɛnam amanfoɔ gyeeɛ. Yɛn nso obi tumi kyɛ deɛ boro so, mɛkyɛ obi 2 cedis, obetumi ahu na wakyɛ me 10 million, wakyɛ me 5 million, ɛnyɛ biribiara o. Ɔhwɛ wɔ ɔpɛ w'asɛm kɛkɛ, wonni sika nkyɛn no, wonni ahonya no nkyɛn no. Deɛ meka sɛ wote m'ase. Nti mempɛ sɛ interview yi a yɛyɛ yi ɛbɛyɛ saa sɛ mafa wo aba ha ɛne yɛbugu Littles. Ma me try nhwɛ sɛ menya Little, ɛmi sɛ ɔde me phone no ahyia ayi ɛɛ Brother Sack, ɔno nso ba interview no so. Ɛti ohyia no ba a, ɛyɛ a ma wo werɛ mfi. Mɛfrɛ Little. Mempɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ yɛbugu Little so no nti no, abusuafo, mɛfrɛ Little ama no aba program yi so. O, ɔmbɛn me seesei. Seesei yɛyɛ abɛdi Kumasi, Little wɔ Accra, but yɛdɔ yɛn ho. Na mpanyinfoɔ sɛ yɛdɔ yɛn ho a, ɛndi akyi. Mɛtry afrɛ no wɔ phone so na yɛne ɔno nso atwetwe nkɔmmɔ afa saa interview till sɛ yɛbɛnya no ama ɔno nso aba chit-chat so. Yɛntoa yɛn nkɔmmɔdie so. Sunsum Ahofadua. Kame ayɛ sɛ wo ne nkurɔfoɔ bebree wɔ issues wɔ industry no mu. Ɛnyɛ ntɔkwa deɛ, but asɛ da biara obi ayɛ wo biribi, da biara obi ayɛ wo biribi. Deɛn nti na, deɛn na ɛkɔ? Wo ne Frank, Frank Naro issue. Oh. Mmerɛ bi ka mooko wɔ Louisa efie hɔ. Ɛɛ Nana oh, sɛdeɛ me mesi teɛ no oh, nka stars nyinaa te sɛ me a, anka adwuma no nka yɛbɛkɔ yɛn anim. Ɔho deɛ mekyerɛ no. Obi hu ne nua a, ohu ne ho sɛ bi a ɔwɔ anim kyɛn no. Deɛ ɔno te sɛ ne nam a, saa na ɔwɔ ne tirim. Sɛ ɛnnɛ no, ɔno no ebi a ɔwɔ fans kyɛn obi. Ɛso ɛnte saa. Frank, me ne no anya asɛm. Ɛno deɛ mɛka. Ɔno deɛ n'asɛm no deɛ ɛmu du. Afei na ɛreyɛ abɛduru ne so. Mempɛ nipa a Ohu nipa a, ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ nipa kyɛn obi. Aber a wote hɔ no, wonni dan 20, wonni cars 20, anaa wonnsii dan mpo. Dza meka sɛ wɔtse me ase. Ntsi me dze meyɛ justice. Me me stardom no ama makɔyɛ sɔfo. Woyɛ adeɛ nnɛ a, mɛma yɛ fans no ahu sɛ sei na woteɛ. Ɛna ansa na me mebɛyɛ video no, na me ne wo adi nkɔmmɔ sɛ me nua, ade no a woyɛ no ɛnyɛ, woantie a, na magya atom. Mɛka sɛ ɔte m'ase. Nti wo ne wɔn di kan kasa personal, wɔn antie anaa de video no aba? Oh oh me me ne wo kasa, mefrɛ wo me nua, adeɛ a woyɛ no ɛnyɛ, gyae. Woangyae a wonim sɛ me me deɛ mekɔ social media fans no tie me na nipa no afɔko me, wo fɔko me deɛ a me nso mɛka, me nso mɛkyerɛ wo sɛ mensuro wo. Mɛka sɛ ɔte m'ase. Ɛna me sɛ woyɛ me type na mehyia wo koraa woha koraa yɛka sɛ yɛmfa mmom ebi a yɛbɛbom. Mɛka sɛ ɔte m'ase, bɛrima ne bɛrima, bɛrima no deɛ yɛabo no. Ɛno nti na anka wo ne Frank Naro de bom wɔ Louisa fie hɔ no? Oh hɔ na anka yɛkɔ no deɛ na Me deserve sɛ meyɛ saa adeɛ no, efisɛ me manka no. Yɛn nyinaa yɛrehyɛ yɛn nuabaa no animuonyam, ɛna yɛretu champagne agu ne kunu so. Ɛna wogye afo, me metu champagne no, ɔredidi m'atam wɔ nnipa mu, saa ade nti na mehwie champagne agu nipa no a ɔredi ne birthday no so. Wo nso a woka, wo koraa de nsuo agu ne so. Obi di ne birthday a, sɛ yɛfɔ no. Yɛdɔɔso, mo nyinaa moafɔ na me mebɛfɔ no bi a, na nnipa ho yɛ me sɛ akora, wo nso wonkyɛn me. Sɛ meka sɛ wote m'ase, ɛnti na ma me nso m'akoma baa, me nso meyɛɛ sɛ ɛneɛ bɛrima, me deɛ wobɛdi m'atam o, me deɛ bia mendi w'atam, mede me nsa na ɛbɛba. But wongye nni sɛ yɛn nyinaa anka yɛyɛ anuafoɔ anka asɛm a yɛbɛtumi de yɛn ano akeka than sɛ yɛbɛto yɛn nsa de abɔ baako no? Oh, saa tam no a yɛnyɛ saa adeɛ no, na madi kan anya nneɛma bebree. Ɔyɛ obi a nanante fiti me nkorabea mu, nti me nua no no. Nti ntɔkwa no deɛ yɛtumi ko na yɛtwa so, yɛtumi ko na yɛtwa so. Deɛ meka sɛ wote m'ase, ahaa, so wei no deɛ asɛ ɛkɔ deep dodo. Wonyɛ sure paa sɛ wohu sɛ obi retrend because nsɛm bi a metee wɔ abɔnten sɛ sɛ wohu sɛ obi retrend agya wo a ɛhye wo abufuo na wopɛ sɛ woba vim wotwa nneɛma wotwa na nkwa no ato aniberɛ because n'ano yɛ a wohu sɛ mabusɛm ɛde Yesu Yesu sɛm ɛretrend yi. Woaka ho ne wo boys no gidigidigidi moatwa mo deɛ. Deɛn nti na wo nua kɔfa adeɛ de aba na wo nso woasi akyire twa w'adeɛ denneennen saa? Oh Nana, mɛka no sɛ ɛyɛ adwuma na yɛyɛ. Ɛna deɛ me meyɛ no, ɔno woka no wose Yesu. Me nso matwa Judas abusua. Wo deɛ no yɛ Judas abusua. Woate aseɛ? But wo ne Mabu wɔ issue. Me ne no nni issue. Ɛyɛ adwuma na yɛyɛ. The Star no, YouTube no, obiara wɔ ne channel. Yɛtua ka so wɔ hɔ. Ɛsei ayɛ sɛ Kumawu gya kɔ fam. Sɛ wopɛ sɛ wohwɛ nsunsu me movie a, wokɔ me YouTube channel a, wobɛnya. Wopɛ sɛ wohwɛ Kwaku Manu, kɔ ne YouTube channel a, wobɛnya. Ɛnti sɛ me mahu sɛ wɔatwa Yesu na sɛ yɛkɔ anim a, yɛboa no ma ne nsa kɔ n'ano a, na me nso mafa ho. Mankɔyɛ ɔno deɛ no bi sɛ me nso yɛfrɛ me Yesu o. Me deɛ no yɛ Judas, wontumi nkye me. Judas ne Yesu nyɛ pɛ. Judas, Judas ne Yesu deɛ, sɛ Judas na ɛyi Yesu mae. Nti wobɛ, wopɛ sɛ oyi m'abusɛm ma ana? Oh, menyi ne mma, sɛ mehyɛ na sɛ mewɔ sɛ meyi ne mma deɛ a, mɛtumi ayi no ama. Nyankopɔn pɛ deɛ ayɛ me ne nipa deɛ sɛ deɛ. Wopɛ sɛ wohyia no sɛ ɛsɛ fata, ɛtwa sɛ woyi ne ma a, ɛndeɛ deɛ ɛwɔ Bible mu no ara na ɛbɛsi. Sɛ meyɛ na sɛ fans no a wɔhwɛ yɛn no wɔn ani bɛgye a, da biara no ara na wohu, me meyɛ adeɛ a, me sɛ wo follow mo social media na sɛ wohwɛ me biribiara a, asɛm a meka biara nyansa wɔ mu. Sɛ mpaninfoɔ hwɛ yɛn. Yɛnim ahemfo ne MP fo a yɛhyia wɔn a, yɛn koraa nnim sɛ wɔyɛ MP, yɛn koraa nnim sɛ wɔyɛ ahemfo, wɔyɛ ɔhene. Nso ɔno tumi frɛ, yɛte sɛ wonim me sɛ gyae bɔsɛ asumasi nie, mepɛ w'asɛm paa. Yɛn nka sɛ wote m'ase. Asɛ mekɔɔ Dubai a meba. Hɛ! Hɛ! Kyerɛ sɛ wo Dubai no deɛ wohu, yɛka asɛm, yɛyɛ interview na wo Dubai no kɔ na amba mu a, so woanhwɛ a wohu, wofiri US ba, Canada ba a, womma nnipa ntena kurom ha o. Me metuo no, Meyɛɛ movie adwuma no akyɛ bɛyɛ 17 years ni. Mentuu kwan da. Mese m'ani gye akwantuo mu. Me menyɛ koraa na nka Ghana koraa nka mentena Ghana. M'ani gye akwantuo mu. Nti Dubai no a mekɔɛ no m'ani gyeeɛ. Wo sɛ wopɛ adeɛ na sɛ wo kra, wopɛ adeɛ a wo kra ani gye ho a na sɛ wonya a w'ani gye. Gye. Me mekɔɔ Dubai. Videos a meyɛɛ ɛna ama ɛsɛ Ghanafoɔ obiara nso pɛ sɛ ɔkɔ Dubai no bi. Ɔwɔ deɛ Nyankopɔn afa me so ayɛ. Na meka sɛ wote m'ase. Amanfoɔ kɔ Dubai no ansa na wobɛkɔ Dubai. Wɔn Dubai no a wɔkɔɛ no ayɛ sɛ mfasoɔ ama so. Ɔkɔ. Wo wo nsɛ wohyɛ Akuapem Polo abufuo. Oh sɛ mekyerɛ ne nyansa. Dubai yi a mekɔɔ yɛ yi, meforo plane aba no a, me mete plane no mu, mahu sɛ Ghanafoɔ, Amerikafoɔ ne ayifoɔ bebree tete mu. Wɔn hu me, nnipa tere pɛ na ɛne me twa picture. Nnipa dodoɔ no nyinaa tere na ɛne wo twa picture. Ɛna Majid, mehu sɛ Majid abɛtena ase na memaa no sign na ɔno nso maa me sign na yɛkyeaa yɛn ho. Mehu sɛ tere girls bi te m'akyi, American girls bi. Sɛ ɔmo yɛ Ghana fo hii hii baako apɛ nadamfo baako have you seen Majid let's go and snap picture nam sɛ nti me mete ha dadadada nti mo ne mo antwa picture ɔhɔ deɛ asɛ me meyɛ sɛ ayi adɛ sɛ adɛ matwa mu anaa anaa menka star ho ɛna ɔmo kɔɔ na ɔmo ne no kotwa baayɛ nti me sɛ mekɔ bathhouse ma full plane bɛ sɛ mehwɛ deɛ bathhouse si teɛ nti mayɛ mo sɛ mekɔ dwonsɔ na metɛneɛ na ɔmo a ɔmo gu m'akyi no huu sɛ yɛ mea no ɛɛ sunsun ɔfɛ dua Mese mekaa nnipa 27 ɛna ne me twaa picture. Wow. Afei na metumi akɔ baatan no mehu sɛ Nyame wɔ hɔ. Sɛ wo deɛ wɔ mu a wo deɛ wɔ mu. Wohu deɛ mɛkyerɛ nti adwuma wei no ɛnyɛ mpepere ho. Akuapem polo o, mekɔɔ Dubai, medii n'atɛm kekaa m'ade kyerɛɛ no a, ɛno ho ahi nti mebaeɛ na obi nso twaa ticket ma no kɔeɛ. Deɛ na ɛkyerɛ sɛ wo baeɛ na obi de wo ho abufuo twaa ticket ma Akuapem polo kɔɔ Dubai? Deɛn na nnyinasoɔ bɛn na wo. Nti yɛwɔ polisini wɔ hɔ a yɛse ɔbɛkye wo a yɛse ɔyɛ investigation sɛ wahwan ansa wakye wo. Me ne no wɔ asɛm. Ɔyɛ me tamfo. Ɔyɛ wo tamfo? Ah sɛ me nso meyɛ ne tamfo. Akuapem Polo yɛ wo tamfo? Menyɛ ne ɔnyɛ sɛ menyɛ ne tamfo a anka ɔntumi nka n'adwene nkyerɛ me. Me nso mentaa no anka mentumi nka me feelings nkyerɛ no. Nti me nso mehwehwɛɛ mu na mehuu sɛ obi ne nsɛm a me mekɔɔ Dubai a meka faa Akuapem Polo na nipa nso atwa tikiti ama no. Ɛsɛ wɔ sɛ ohu sɛ ɛyɛ Nyankopɔn na ayɛ. Ebia anka me mankɔyɛ saa adeɛ no a, anka obi ntwa tekiti mma no. Sɛ saa na woka no a, na me nso I put it to you sɛ, Akuapem Polo bɔɔ nnwom no, ɛna wo nso ɛ motivate wo a wo nso wabɛyɛ nnwom ɛnnɛ yi. Me koraa deɛ me, me, amanfoɔ haa me wɔ nnwom ho three years aba. Lewin bɔɔ nnwom a ɛfa ma na me, amanfoɔ ha me. Sɛ Kumawu Darkest no, sɛ woyi Kwaku Manu, Agya Koo, Lewin, Ɛɛ Akorabɛto, Nana Ama Brown, Asabea, Vivian Jay mu firi hɔnom a, menyɛ sure sɛ obiara nni hɔ a wo ne na woyi ɛmfa no sɛ ɛɛ Asamoah mu a, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a wɔn din ɛntɔ me sɛ Frank a woka n'asɛm sei no, me mewɔ fans kyɛn no. Ɛkyɛ Frank Naro, ɔpɔn nnwom a wɔ release a wahiti nyinaa. Me me kyɛn no, ɛno nkyerɛ sɛ mehu no a mɛkɔ akɔyɛ kitikitikitikiti, daabi, ɔyɛ me nua. Yɛkɔko ntɔkwa wɔ hɔ yi, sɛ adeɛ kyeeɛ no, yɛ solve yɛ, mpanin, mako me na makoma baa mɔɔ, mpanimfoɔ kaeɛ, metieeɛ. Ɛsɛ yɛtu fo na sɛ woantie a wobɛkɔ akɔhyia deɛ wobɛhyia no. Na meka sɛ wote m'ase. Ɛyɛ nokorɛ paa. Nti ɛno deɛ me na meyɛ maa Akuapem Polo ɛkɔɔ Dubai saa na me mɛka. Thank you. Ɔse ɔno na yɛɛe ɛma Akuapem Polo. obi twaa ticket gyee visa maa no ma no kɔɔ Dubai. Yɛmmra, yɛmmra, yɛnni nkɔmmɔ kakra na yɛmfa yɛn nkɔmmɔdie yi mmra awieɛ. Ɛbere bɛn na ɛbaa wo tirim sɛ wobɛyɛ music? Wose three years ago ɛna na amanfoɔ ha wo, nti ɛbaa nsɛ na nnɛ deɛ wo release nnwom a wode nnwom no aba abɔnten? M'adamfo bebree bɔ nnwom, m'adamfo ne Shatta Wale, Stonebwoy, eh, Article One, eh, Fameyɛ mo, Patapaa mo, Patapaa titiri ɔha me saa, Charlie, edin no deɛ ɛwɔ hɔ, nti wode yɛ kakraa bi na to kakraa bi amanfoɔ bɛtie, ɛna me ara nso mehuu sɛ this time no, me meyɛ star bi a me follow deɛ ɛkɔ so wɔ wiase, wohu sɛ yɛsɛ movie kɔɔ fam, nti mehu sɛ social media, yɛsɛ obiara fa phone kɔ social media, na mede me ho kɔ gym. Ɛno nti na metenaa nam sɛ ah ɔmo aka na wei deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ efisɛ fans no nso hu me a sunsum dabɛn na wabɛbɔ nnwom dabɛn na wabɛbɔ nnwom ɛna makɔyɛ adeɛ na meyɛ adeɛ nso Nyame adom afa ɛnɛ na mede tum ɛnwom no koraa nya mbaeɛ no ɛho fans a magye ɛne ɛho adɔdɔdeɛ a amanfoɔ de ama me no ɛne ɛnwom no ba deɛ a menim deɛ amanfoɔ de bɛkyɛ me nti ɛnɛ na me drop nnwom no ɛkɔ kamakama so. Wobobɔɔ din, ɔse Article One, Shatta Wale, nkurɔfoɔ bebree yɛ wo nnamfofoɔ. Ayɛ na wɔn feature obiara wɔ nnwom no so a, deɛ wo feature no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no ɛɛ ɛɛ Yonkolos. Yonkolos, okay okay, Yonkolos ɔnyɛ ɔyɛ good. Ɔno ara na san bɔɔ beat no, ɔno na ɛne Lil nam no, ɔyɛ good. Oh menim no, menim Yonkolos paa, ɔyɛ very very good. Ah well, nti no ɛnwom no so far ɛkɔ sɛn? Oh amanfoɔ agye atom, ɛnwom no yɛ dɛ. Me reply no ɛba no abrokyirefoɔ ne Ghanafoɔ no obiara to nnwom ah sunsum wayɛ adeɛ sunsum wayɛ adeɛ sunsum wayɛ adeɛ Buronya wei deɛ yɛde wo nnwom na yɛbɛdi nti ama me nso me vim sɛ sɛ me wohu sɛ woyɛ ade na sɛ fans no ani gye ho a wo try sɛ wobɛsan ayɛ second one aka ho Seesei a mete hɔ yi ɛwɔ mu sɛ nnwom no aba so mesɛ prepare second one seesei mede m'ani bɛwura nnwom mu efisɛ manya shows mmienu wɔ US na wɔbɔ shows na wɔn nso wɔhia me fans na wɔ US no pɛ m'asɛm ɛso show na wɔyɛ no yɛ nnwomfoɔ me nso memmɔɔ nnwom biara. Sɛ me metaa kɔ show so menye me ntiatiafo no yɛkɔ a yɛresu Shatta Wale mo nnwom no ada artist foɔ no nti ɛwɔ sɛ me ara me nso meyɛ bibi deɛ meka sɛ wote mase ahaa ɛna wohu sɛ kwan no wofa so na sɛ ɛbɛboa wo ɛsɛ ɔfa so ɛno nti na mafa so no. Ɛyɛ ɛyɛ nice na sɛ wonim sɛ little so ayɛ nnwom mɛtiatia so deɛn deɛn deɛ a mɛtiatia so. Ɛnɛ nnwom bi ba abɔnten a watumi tia so sɛ mm wei koraa deɛ m'anum ato. Abusuafoɔ gu so ɛretwetwe nkɔmmɔ na Mepɛ sɛ me try hwɛ sɛ menya Don Little ne no atwetwe nkɔmmɔ kakra afa because me nua no rebu nsɛm gu Little so abra Little meyɛ sure sɛ oni Hey Little Mɛsa try bi this time around ayɛ a na ɔmo ayi no nkɔ yie network no. Wiase a woka no korɛ sɛ wɔnyɛ wo hwɛ. Hey, Don Little hwɛ deɛ wotie nyɛ movie paa na wɔyɛ star. Don Little. Hallo. Hallo. Sunsum atɔ ne so. Yɛ network ni ndi mboa yɛ. Ɔbɛfa ɔbɛfa. Wɔamfɔ so koraa me wura honhom ama no afa. Wode wo sunsum na ɛyɛ adwuma anaasɛ? Oh, nipadua no nso yɛ adwuma. Saa, ok. Nhwɛ, ɛyɛ dɛ a yɛbɛnya no. Hello? Hello? Little? Yeah. Ɛte sɛn? Ɔsɛ. Mpom te sɛn? Wokye wo ho dodo. Wokye wo ho. Ebi abɔkɔ. Ayɛ abrɛ wo ho ase. Yɛda Nyankopɔn ase. Ayɛ abrɛ wo ho ase. Wokye wo ho dodo. Hey, hey, hey. Maame di me nkɔmmɔ. Wei yɛ kyecha so ɛna wo hey, hey. Maame nka m'asɛm. Kyecha so ɛna yɛwɔ a yɛafrɛ yi. Ɛmi sɛ anɔpa me ne wo di nkɔmmɔ sɛ mɛyɛ interview no mɛfrɛ wo asi so. Ah, yɛgu so a yɛretwetwe nkɔmmɔ na wo nua sunsum wɔ ha. Sunsum mu kyerɛ sɛ ɔne wo nni asɛm biara but wokyekye wo ho. Ɔse me meyɛ dɛn? Wɔse wokyekye wo ho. Me me kyekye mo ho. Ae. Na se sunsum deɛ ɔnyɛ papa. Meyɛ papa. Ɛɛ sunsum. Yes. Sunsum ne hyphen na ɔde po. Me me pɛ hyphen. Na adɛ wo wo so ɔfa so kyerɛ Sunsum me pɛ ana? ne hyphen bi. Ei. Kwasia watɔ fam a kɔ na obi mmra. Metɔɔ fam da bɛn? Ɛnyɛ wo hyphen a wopɛ nti Metɔɔ no. fam da bɛn? Wobɛsɛe Nkyekye ho obi no a na wo wokyekye ho na abɛhyɛ ɛsɛ hɔ. wogyae. Su Metɔɔ fam meba da bɛn? sunsum sunsum ma ne Metɔɔ nkeka fam da ma ne bɛn? nkeka bi nkyerɛ wakeka bi akyerɛ no Obi a behind. metumi gyina nipa 20,000 anim bɔ show Sunsum deɛ. woyɛ me bra Metɔɔ fam panyin da o bɛn? sɛ me bra ketewa. Oh, Menim masa menim gyae. sɛ na mɛde Deɛ sika woyɛ kɔ sɛ no woanyi nyɛ, ɛwɔ sɛ sɛn sɛ wosesa. woanyi sɛn Nkyekye o. ho. But Ɛnyɛ bra stardom a wontumi ade nsoa bi wɔ ha ayi ɛyɛ mɔta. fɛ. Menim Wontumi sɛ nsoa hyphen nnua na bɔ wode Eh biara pɛ. so. sunsum wo ma me Aha nti me Ah, no me ɛsɛ sɛ mmɛyɛ wobrɛ dɛn wo ho ase. me Ɛsɛ sɛ woma mmɛka fans asɛm pɛ a ɛbɛyɛ w'asɛm. dɛn. Ɛbɛha Ɛwɔ sɛ ɛbɛha woma adwene. fans no pɛ w'asɛm. Ahaa nti me no mama wo go ahead. Obi afrɛ me a mese osunsum deɛ Woma me go megya ahead me abɛn. bra me ne Meyɛ no na wɔ adɛn maka asɛm nkyerɛ koraa wo. sɛ ɛbɛsiesie. Mmoa deɛ mesuro wo. Nti sunsum deɛ ɔyɛ me bra panyin o sɛ ketewa o Wo wokyɛɛ adasa me, woyɛ akɔkora. mentumi nka. Wo mɛka Okay. Nti kyerɛ wo, woyɛ hyphen na ɔde ɔpanyini. pɛ nti deɛ ɛwɔ Woyɛ hɔ ano ɔpanyini. no. Okay na kyerɛ Sunsum sɛ me ne no nni hwee. Ok, ayɛ sɛ metie wo a, metie wo a, asɛm biara nni wo ne Sunsum ntam. Oh, dabi, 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 asɛm biara nni me ne Sunsum ntam. Ɔse mo kɔɔ program bi a kyerɛ sɛ fans koraa mpo ba wo nkyɛn koraa wompɛ sɛ wɔbɛba wo nkyɛn nti na ɛma ɛyɛ ne yɛ a ɔyɛ saa nneɛma. Oh, dabi o, maybe program no a ɔka no, maybe na ɛyɛ ne girl. Nna behaviour a girl no behave kyerɛɛ me no maybe mammpɛ. Okay. Nna mamma no space. Okay. Ahaa maybe saa na ɛkɔ baeɛ but sunsum no nntumi annka annkyerɛ me. Okay. Ahaa. Okay. Nti sunsum deɛ through sunsum no me ne no nni asɛm biara. Okay. Me ne no koraa kɔɔ premier yɛ a agya interview bi a ɛbɛyɛ biara no me ne no yɛdidi yɛn ho atɛm Okay. ɛde sere yɛn ho. Okay. Sunsum me industry no mu no me ne obiara nko o. Because da bi asɛm bi wɔ hɔ a meka sɛ me na meyɛ last born wɔ industry no mu. Okay. Ahaa nti agya. Wɔse wo ne Last born Dabo no so deɛ ɛnyɛ ɛyɛ dɛn fine. na mo ne no kɔ? Wɔse wo ne Dabo so ɛretwe manso dendenden a monkasa koraa ɛnnɛ. Me me ne Yaw Dabo retwe manso? Ah. Ee na hwan na ɛka saa asɛm yi? Sunsum naa. Na sunsum no ani da hɔ deɛ. Na mekɔfa deɛ ɛyi dɔktafoɔ de tɛste nipa no hwɛ sɛ ɔmmoeɛ a. Saa o. Oh sɛ yɛ adafo deɛ me bra panyin meyɛ dɛn ne ne kɔ. Okay. Adafo me ne no akasa ndra koraa. Okay. Okay. Mate me nua, medaase paa sɛ mefrɛ wo so. Yesu frɔ w'ani sɛ cowboy. Ah, mese gya nkye ho no ne sɛ adwuma wei gu a bɛbrɛ yɛbɛtumi asoa concrete wontumi nsoa sɛ woayɛ sɛ pɔlɛten ba a mframa Little, little, medaase paa sɛ mefrɛ wo so wogyee me so. Mate, mate, mewie a mɛfrɛ wo me abɔ nkɔmmɔ, wai. Ɛbere bɛn so ne yɛahyia ne yɛatwa interview baako bi ahyɛ mu. Meda ase bebree. Okay, Okay. Yo. Mate. Yo. Na yɛkae sɛ wobɛtumi nso ahwɛ wɔ YouTube, Nag TV. Yɛgu so retwetwe nkɔmmɔ. Sunsum kyerɛ sɛ, Don Little kyerɛ sɛ wɔne sunsum nni asɛm. Sunsum na ɛpere ɛna wafɔ so ne no nya issue. Mesrɛ wo, mo ntɔkwa. Mhm. Don Little sɛ Me bia matɔ fam na mepɛ sɛ me hiti. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛnɛ yɛse movie no akɔ fam. Sɛ wokɔ social media paa, hwan na ɔwɔ fans kyɛn me? Oh fans deɛ ɔwɔ fans. The little video no a meyɛ maa no no, mede too hɔ 3 days ma nipa 40,000. Ɔno no kɔ ne page na kɔhwɛ yɛ na hwɛ followers edi akyi. Deɛ meka sɛ ɔte m'ase. Me metoɔ me Nyankopɔn na ɛde me baeɛ. Me me no mabrɛ da. Mede nifurafoɔ nyinaa sisi sika. Me maame ni bi. Ɛnɛ hwɛ mpɛpɛ so na mabɛduru. Deɛ meka sɛ ɔte m'ase. Wo nso saa na woteɛ. Ɛno nti na Funny Face apamo no no. Gye bisa sɛ deɛ nti na Funny Face apamo no. Dabi dabi mesrɛ wo mɛ mɛ mɛnkɔ fa saa. Mɛ mɛ Yaw Boateng hɛ Funny Face Funny Face mm Funny Face me Nyankopɔn nhyira Yaw Boateng bebree ɔnhyira Funny Face bebree. Mekɔ Accra menda hotel menda baabiara ma mada ne fie saa bɛpem nnɛ. Ɔne boy no issue no ɔne boy no wɔ ɔdɔ wɔ wɔn ntam. Menim deɛ meka. Enti mesrɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ntɛm ntee ɔhɔhɔhɔ tie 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 sɛ funny face ɛɛhwɛ me seesei a oh daabi tie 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 adwuma ɔho Ghana ha koraa po na yɛtwa sini a wei yɛ madamfo ɔmmɛtwa two scenes wei yɛ me nua ɔmmɛtwa three scenes ɔmaame te sɛbi akuraase na wafrɛ ɔmaame sɛ ɔmmɛtwa four scenes but anka sini paa ɔho yɛhwɛ role no ne yɛahwɛ nipa a Ɛfiti nipa a ɔyɛ a obetumi ayɛ no yie ne yɛde no ayɛ. So wate aseɛ? Ɛti ɛno deɛ me, ɛnyɛ sɛ afidie so na me meka. Ɛduru tɛm no mafɛre. Funny face frɛ me, me ne no di nkɔmmɔ. Me ara koraa meka kyerɛ no sɛ, oh me nua, mereba Accra but nneɛma bi nti mantumi ankɔ. So wate aseɛ? Nti mesrɛ wo. Okay. Me maame te hɔ yi, ɔno na ɛwoo me baa wiase. Ne akɔyɛ sɛ maa Ghana hanom sɛ wɔn a wɔyɛ movies no, hwan pɛ na apɛ n'asɛm? Ɔbɛka sɛ Kwaku Manu. Ɔno na ɛwoo wo bae. Ɛna ɛwoo me baa wiase. Ɔbɛka sɛ Kwaku Manu. Sɛ sɛ wo ma meba meba sɛ wo maame fili Kwaku Manu a, ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɔbɛka sɛ ɔfili Kwaku Manu. Ɛnyɛ Ghana ha buroni na ebetumi aka sɛ ɛɛ ɛɛ yɛse hwan ɛɛ Ronaldo ba yɛbusa no sɛ Messi ne Ronaldo hwan na ɛyɛ best player ɔka kyerɛ sɛ Messi ɛso bibini deɛ na onim sɛ ne ba ɛyɛ movie Kwaku Manu yɛ movie na maame no yɛbusa no sɛ yɛbɛkyɛ Kumawoodfoɔ staff no yɛbɛkyɛ wɔn fie Na yɛpɛ deɛ wopɛ n'asɛm pa no yɛmfa fie no nkyɛ no. Me maame ntumi nsan me ho da. Ɛnti funny face na ɛde akora no baeɛ. Ɔboa akora no sɛ ɔbɛpagya. Ɛna ɔmo nyaa issue na ɔpamoo no. Ɔmo nyaa issue no, Don Little, mete ase mamfrɛ Don Little. Ɛhɔ ara na meyɛɛ video kɔ me Instagram page na mese funny face mepa wo akyɛw, me nua Don Little ayɛ bɔne atia wo a, fa kyɛ no. Ɛna me mepaa kyɛw maa no. Ɛna funny face frɛɛ me phone so. Na funny face koraa na menni ne number. Kwadwo. Oh, ɛyɛ sɛ wo support wo nua no, mate aseɛ, biribi anim twa so. Ɛna wasan akɔfa no aba. Nti wonim sɛ wakɔfa no aba, deɛ nti na wo sɛ kɔfa saa asɛm no aba? Wakɔfa no aba no, ɛsɛ ɔyɛ adwuma a ɔmfa ne nka ho. Ɛso nka first no, ɔkɔ baabi a ɔdidi a ɔdidi efisɛ ɔno na ɛpɛ sɛ. Me ne, me ne, me ne Funny Face kɔɔ baabi. Yɛnam ara, yɛreba ara, me, me ne no ara, yɛ, yɛreba sei ara na ɔse yɛmfa Little hɔ. Yɛkɔɔ Little hɔ nom wɔ fie. Ɔfaa Little ne, ɛyɛ nneɛma bebree. Enti mesrɛ wo, ɛhɔ deɛ menkɔ hɔ. Pam no a ɔpam no no, ɛyɛ me me dɛ. Wonim deɛ nti a ɛyɛ me dɛ? Funny Face yɛ obi a ɔpɛ ne fans ase. Funny Face, woyɛ bafan koraa na ɔhu wo na sɛ wobɔ ne din a, ɔbɛda fam na wadi agorɔ. Enti sɛ ɔne wo nam na sɛ wo a woyɛ akora no, wo deɛ fans no hu wo na sɛ wonte w'anim a, wosɛe n'animuonyam. Na meka sɛ wote m'ase me ne wo nam yɛn nyinaa yɛ stars yɛhyia fans na me mete m'anim amanfoɔ hu sɛ mepɛ nipa na seesei a wo mpɛ nipa na wo ne me nam a sɛ amanfoɔ tan wo obi bɛtumi atan me na meka sɛ wote m'ase na meka sɛ nyansa wɔ mu. Nyansa wɔ mu paa na na deɛ woka no nyansa wɔ mu but mempɛ sɛ wobɛ connect to funny face ɛne Don Little issue. Ɔdɛ mate yɛntwa so me metie afutuo paa nti wodeɛ. Medase sɛ wate aseɛ ama yɛatwa so but adeɛ baako a mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ of late Movie industry no ɛnte sɛ first no but yɛnyini 17 years na wode adi sini adwuma akyi wate aseɛ wo wo kyɛɛ mo sini adwuma mu me me 10 years ni ɛna mede adi akyire first no yɛfrɛ Kwaku Yaadwomɔ Afia ɛyi Sapɔn hwan hwan mo bɛsɛ yɛkɔtwa sini ne yɛakɔ akɔtwa but ɛnɛ no yɛtena ase ɛhwɛ script no okay saa adeɛ wei sei deɛ yɛpɛ nipa a sɛbi n'ani soso the whole Ghana sunsum ɛna ɔwɔ sexy eyes. Woayɛ sɛ TV series no a Funny Face twa nti wanyɛ wura a ɛfete Don Little. Wɔn a wɔwɔ mu, hwan na wɔn ani ka kyerɛ Don Little? Dabi o. Na wonim sɛ yɛwɔ meba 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 wonim sɛ meba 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 wonim sɛ yɛwɔ scenes bi wɔ hɔnom a yɛtwa a ebia egu dan mu a ɛbɛba a ɔka ho wonim anaasɛ wonim. Menim sɛ Don Little ama sika adidi a asase no a ɔka no nsisi so. Nokorɛ na meka kyerɛ wo no, wo ne wo papa nam na wo papa yɛ footballer na deda ayi papa yɛ footballer na ne mma no nyina ɔse kɔ kɔyɛ doctor. Woate bi da? Ok yɛnfa nsuo no yɛntoa e yɛmbra wo music career no mu wobɛyɛ nwom akɔsi nna ahe? Nti Nyankopɔn na nim deɛ nti a ɔde saa adom no nso abɛka ho. Nti me mehwɛ sɛ ɛbɛkɔ anim na mebɔ me mpaeɛ sɛ Nyankopɔn mmoa me na ade no a meyɛ no nkɔ anim. The more na amanfoɔ gye to mu no na meyɛ bi aka. Nti menyɛ sure sɛ mɛ break sisi a ma starte deɛ na ma starte ɛfiri sɛ amanfoɔ aha makyɛ na mempɛ sɛ mɛyɛ. Ɛna seisei a mahu sɛ meyɛ a ɛbɛboa me a me stardom no. Woyɛ star a yɛntena faako. Mekɔ gym hwɛ me body. Mehyɛ. Woayɛ fine paa. Ɔho nti star deɛ wo nipadua no ka ho. Fans no hu wo a, wɔn sɛ mayɛ rasta. Wayɛ rasta. Masesa m'anim. Obiara hu sunsum, ee sunsum na nipa twe. Esi yɛ sɛ wayɛ rasta, ei ɛne me hu ne rasta, ɔnkɔpɛ ne rasta no nhwɛ na ama wo more fans. Nti wobɛsɛe yi wo ti no? Mentumi nkyerɛ deɛ ɛna meka no, ɛyɛ ewiase ɛne yɛ adwuma no a yɛyɛ no ho mmra. Obi wɔ hɔ ɔbɛka sɛ wayɛ rasta ei ɔnom wii. Nanso na ɛnte saa, ɛyɛ adwuma no a meyɛ no, mehwɛ sɛ da biara me nsa bɛkɔ m'ano, nti mehwɛ sɛ nipadua no nso bɛyɛ kama. Ɔmo kɔ YouTube a ɔmo bɛnya Ɛnwom no adownloadi wɔ hɔ. Oh YouTube wokɔ a benya wo subscribe me YouTube channel no ɛyɛ sunsum ahɔfɛ TV ɛsɛ me ankasa me twa me movies ɛyɛ yesu abusua matwa yi ɛhɔ nom ara na mede gu me ne me ntiatiafoɔ no kɔ show so a ɛhɔ na wokɔ a wobɛhu sɛ sunsum wɔ fans ɔbɛka sɛ bi koraa wɔyɛɛ movie akyɛ nanso me ne Shatta Wale mobɔ shows me ne Stonebwoy mobɔ shows me ne nsa company company sɛ meteɛ yi Monday mekɔ Togo mekɔyɛ adwuma. Ehia sɛ wo nsa bɛkɔ w'ano. Obi wɔ hɔnom a, ɛnyɛ w'ahoɔfɛ bio. Bi a w'ani pɔtwepɔtwe, onim sɛ wudi n'anim a, n'adwuma no a ɔyɛ no, ɛbɛkɔ anim. Meyɛ wɔ Instagram, amanfoɔ kyate me. Mewɔ aburokyire, mewɔ store, mepɛ sɛ wobɔ ho dawuro. Me nso meyɛ kɔto social media, amanfoɔ, mewɔ followers. Deɛ meka sɛ wote m'ase? Nti adwuma no deɛ, yɛntena faako. Nti mesrɛ atiefoɔ sɛ wɔnkɔ me YouTube, wokɔ a subscribe, follow me. Wobɔ Sunsum Ahoɔfɛ TV, ɛyɛ short, Sunsum Ahoɔfɛ TV. Wobɛtumi aspɛle ama me? Na meka no, Dabo ankɔ sukuu, Larry ankɔ sukuu, Kyewa ankɔ sukuu, Kwaku Manu ankɔ sukuu, me nso mankɔ sukuu, nso hwɛ. Hwan na hwan na spɛle din no de too YouTube hɔ? Yɛwɔ animuonyam na meka no, Nyankopɔn ɔnhwɛ obi a obi akɔ university, nso ɛnnɛ ɔnyɛ adwuma koraa nyɛ. But wontumi nspɛle biribi kakra, sunsum no. Sunsum bɛtumi ayɛ. Ɛna meka sɛ ka mpɛ sɛ obi wɔ hɔ ma ɔhwɛ, ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ebia su. Ɔno wabɔ wankɔ akɔyɛ dɛ wɔ hɔ, ɔmmɔɔyɛ, nti ɔbɛkɔ akɔhu. Ɔnkɔbɔ sunsum ahɔ. Ɛnyɛ spelling mu ɛ, wode spelling mu. Ɛnyɛ spelling sɛm, ɛnyɛ sɛ mentumi nspell, wode sika to so seesei a mɛyɛ. Medeɛ mempɛ adeɛ yɛ force me. Sunsum ei. Ebi a sɛdeɛ mɛsi aspell no ɛnyɛ obi dɛ. Ɛnyɛ obi dɛ, ɛna obiara nso ne nte aseɛ. Ɛnyɛ S na ɛdi kan. Ɛyɛ S. Yaw nyɛ Y na ɛdi kan. Ah Nana. Menya, wonim adeɛ baako a mepɛ wɔ asɛm ho? Deɛ ɛbɛsi wɔ wiase biara, wo accept sɛ ɛka wiase abrabɔ ho. And ɛyɛ, ɛyɛ, sɛbi ewiase yɛbɛpere saa, da koro pɛ woda ayi no adaka no mu a teaa like that na ade kɔ wuo. Eti m'ani gye ho. Wowɔ nsɛm bi a bɛka akyerɛ amanfoɔ, wɔn gu so a wɔhwɛ wo, wɔn a wɔdɔ wo ne adeade? Ɔwɔ deɛ mɛka akyerɛ obiara ne sɛ Nyankopɔn nhyira obiara, Nyankopɔn nyɛ obiara kɛseɛ. Me ara daa mesrɛ ma nipa biara ne sɛ Nyankopɔn mmɔ mo nkwa tenten, nkwa na ɛhia. Deɛ woteɛ biara no ɛyɛ sɛ ɔmu w'ani gye, ɔho deɛ mekyerɛ no. Mɛmpɛ nɛ boys boys aba, sika duro ne ade ade, menkɔdi wɔn akyi. Ɛna boys no a wɔnonom tramɔɔ no nso so wɔn nhwɛ yie. Saa nneɛma nneɛma no ɛmfa wo nkɔsi baabiara. Bɛsi a wokɔpɛ ɔbaa koraa na wonni sika a ɔmfii wo o. Nti woyɛ aberanteɛ a woasi so a, ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma. Woakɔnom wii, woakɔnom tramɔɔ. Na wonya aduane ndi na akɔfa obi phone 2 million pɛ na ɛgye loop 5 years. Madamfo bi na nka ɔbɛkɔ US, yɛbɛfa no akɔ akɔgye aberewa bi bag. Ɔkɔgye bag no, 20 cedi na dɛm sɛ yɛama no 15. W'adamfo yɛ korɔmfoɔ? Ɛɛ, yɛama no 15 years. W'adamfo yɛ korɔmfoɔ? Ɛnyɛ korɔmfoɔ so, boys bi a ɔde ne ho kɔbɔɔ ɔmo no. Nti wayɛ korɔmfoɔ? Ɛsɛ wayɛ sɛ korɔm no. Nti wɔn namfoɔ mo yɛ akorɔmfoɔ? Oh, me ne woteɛ yɛ bi a ɛkyena wokɔ wia adeɛ ama yɛakye wo asɛ menim, menyɛ sɔfo. Ɛti no, but wo ka no, w'adamfo na kyerɛ sɛ wonim sɛ ɔbɔ korɔ no? Menim sɛ ɔbɔ korɔ no so, ɔnom wii. Ɛna baabi a ɔnom wii no kɔduruiɛ no, ɛkɔfaa tramɔɔ ne cocaine sɛm baa mu. Ɔho ɛna wanwura mu ankyɛ, ɛna ɛkɔ saa deɛ ɛkɔsi yɛ nka yɛde ne kɔ America, yɛyɛ papers nyinaa awie a yɛde ne kɔ, ɛna wakɔ yɛ nti yɛama no 15 years, da bɛn na abɛba? Ɔna mekyerɛ no. Nti ahwɛ yie ne hia. Nti mesrɛ, kɔ YouTube, subscribe me channel, Sunsum Ahoɔfɛ TV. Wokɔ me Facebook page a, Sunsum Ahoɔfɛ. Wokɔ Instagram so a, Sunsum Ahoɔfɛ. Wokɔ Twitter a, Sunsum Ahoɔfɛ. Nyankopɔn nhyira bi nso. Don Little fans no, wɔmpɛ nipa ne sɛ bia megu n'anim ase. Nti sɛ wohyia Don Little, ka kyerɛ Sunsum sɛ wokyere ho na te w'anim na hwɛ cheek a obɛtu ama wo. Yɛne Don Little nam yɛkɔ register. Sɛ na abufuo na wɔhyɛ nti na wɔtu kyika ma sɛbi ntoso fitaa wɔ kɔkɔɔ wɔ obi anim ba ogyaa te fitaa nti ebia na wo provoke no. Ɔmaa word bi sɛ ɔne me di nkwasi agorɔ. Yɛwɔ set so, yɛtwa movie, yɛdi nkwasi agorɔ. Me nam sɛ, "Don Little, woyɛ a mɛbo wo o." Adeɛ kyee, yɛaba set nso, makyɛ nipa 10, mekyia na ɔsɛ ma menkasa na ɔne me nyɛ fine. Sɛ ebia ɔhyɛ no abufuo. Adɛn a me. Sɛ yɛn ntiantiafoɔ yɛn akoma ha yɛ. Sɛbi sɛbi, ɔtumi di maame atɛm, mefa no sɛ me nua no, ɛyɛ. Sɛ no ɛnyɛ ago pa. Wohu sɛ susu baabi a moanyini aduru seesei no, moaduru mpɛnpɛnsoɔ bi a nkurɔfoɔ. Koraa wɔ ne level a ɔne ɔmo di agorɔ. Menim saa o, but sɛbi wo maame yɛ animuonyamfoɔ, wɔn na abɛwo wo de wo aba wiase, with ɛnyɛ wo maame a anka ɛnim wo. Wo maame sɛm deɛ wokɔka deɛ no yɛ Ghana map, yɛn kora birim, amanfoɔ deɛ di atɛm aa. Me me deɛ menhwɛ sɛ fa maame di m'atɛm. Nti sɛ Don Little deɛ me maame di m'atɛm a, mentumi kɔbɔ n'asom. But wo na wama no kwan, ebia woka bi kyerɛ nti na ɔkaa bi kyerɛ wo. Menkaa bi nkyerɛ no, sɛ ɛyɛ nkɔmmɔdie mu wodi nkwasi agorɔ a, asɛm bi tumi a wotumi ka no ankasa, w'ankasa koraa wonnu wo ho. Me metumi ka asɛm bi kyerɛ obi na merepa Nyankopɔn akyɛw wɔ me tirim. Ɛyɛ anofom na ɛbaeɛ. Nti waka saa a, mentumi nkɔbɔ no. Ɛso me mekaa sɛ mɛbɔ no, adeɛ kyeeɛ mekyea no na meka sɛ ne wɔmfiri me, ɔne me yɛ aka. Sɛ ebia osuro sɛ ɔbɛhwe no. Na yɛkɔɔ radio station, ɔse ɔne me nyɛ fine, ɔɔsa, me kɔtwi no na wabɔ m'asom. Ɔnyɛ wo anaa kaa sɛ ne nsa yɛ eyi. Wohu sɛ, sɛ obi nsa yɛ ketekete a, ɔbɔ a, wote yaw, wote pain koraa kyɛn obi a ne nsa mu odu. Ɔbɔɔ me, ɛkɔɔ me ho. Mefaa no sɛ me nua no no, ɛyɛ radio station, ɛna mefaa no agorɔ de agorɔ faa mu. Ɛso ɔno, adeɛ kyeeɛ a yɛkɔɔ premier no a, meresɔ ne mu sɛdeɛ me nsa kɔtwi nea akoa yi bo afu kasa didi m'atam wɔ nnipa mu. Ana mete saa? Ana mede ne life yɛ saa? Mepɛ sɛ mepira no anaa? Ɛso ɔno nkae sɛ ɔbɔ me stroke. Ɛso nka me nso meka sɛ nka merebɔ no a, ebia nka mɛpira no. Wei wobɔ no na wabɔ no sɛn? Obiara kyekye deɛ wodane no a wontumi nkɔ biom. Wobɔ no abɔ no sɛ. Nti deɛ meka akyerɛ me fans, Nyankopɔn nhyira obiara. Nyankopɔn nwura obiara nkwa tenten. Yɛbɛdi Buronya, obiara nhwɛ ne ho so yie. Meda ase. Sunsum ahoɔfɛ biara na yɛne no twetwe nkɔmmɔ no. Me nwom no yɛfrɛ no ayi o, Slay Queens, title no Slay Queens nti obiara nkɔ download. Mesrɛ obiara nkɔ download Sunsum mu new track a ɔde aba a yɛfrɛ no Slay Queens. Ɛna wobɔ ayi ayi girl no din wom yɛfrɛ no sɛ. Polo ɔno deɛ ɔyɛ no me honhom mpɛ, woyɛ star a ɛno kwan sɛ worɔworɔ ho wɔ social media dwaman nneɛma no, nkora nkora hwɛ yɛ o, mpanyinfoɔ hwɛ yɛ o, nti obi ne ne ba te hɔ na sɛ ne ba ɔhwɛ ne ba no phone, okita phone na Akuapem Polo wowosowoso to Instagram na wohyɛ pant a, ɛyɛ nkwasiasɛm. Stardom ɔho sɛ ɛ wo nsa ka a, woanhwɛ yie a wobɛfiri Nyankopɔn akyi akɔdi bonsam akyi. Ɛyɛ adeɛ bi a ɛma anigyeɛ ba w'abrabɔ mu. Sɛ nka wo use DV, yɛbɛkye obi so, wo deɛ ehu a yɛnkye because woyɛ star. Asɛ woyɛ free, nneɛma bi wɔ hɔ ma woayɛ free paa o. True. Woyɛ free. Na woanyɛ free ɛdeɛ na wopɛ sɛ woyɛ? Despite me metumi drive, despite drive, mebɔ no abɛsa na wagyina na wasi fam na me nso masi fam na wakyea me na watu me fo. Despite mewɔ sika kyɛn no, me ti pɛn no no. Ɛso nam Ɛyɛ stardom ntia. Wo paa wo ma wo nua a ogyina hɔ ɔnyɛ star na ɔnkɔhu despite bi a ɔnkɔfo bi a ɔmfie no. Ɛmi ka sɛ wote m'ase. Ɛso menya akwanya kye papa ne nsam, me kra ba me ho. Baya wayɛ nice paa o. Ɛsɛ movie foɔ no ntumi fa obi antoto na m'ahoɔfɛ deɛ ɛboro so. Ba wayɛ nice. Ah, mmaa pɛpɛ me kankan ne mmerewafoɔ no gyae. Mewɔ animuonyam sɛ m'animuonyam a akɔ yi ka sɛ matɔ fam, me nso mentɔɔ fam. Ahaw paa o. Little kaa sɛ watɔ fam, asɛ ɔse watwam ahaw. Issue nipa mu saa akɔ deɛ, wohu sɛ me bra se saa akɔ deɛ. Tɛtɛ ɔno to gyina nipa mu kae, ah ɔhu saa akɔ deɛ kɔ srɛ ne sika na sɛ wamma wo a na wo didi n'atɛm sɛ ɔmpɛ nipa. Ɛso asɛm no nte saa. Wonim sɛ sɛ nsɛm a ɛhaw ne nsɛm a ɛgu akoma so no, sɛ mantwitwa me nsɛm so a, yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ akɔsi anwummere o. Da foforɔ, woyɛ ready a san frɛ me na yɛntoa so. Nsɛm yɛ bebree wɔ hɔ, Van Vicker mu nyinaa me ne wɔn ako ntɔkwa ara bere na na ɔhu me, afei ɔno nko ara hu sɛ wayɛ mistake na afei deɛ ɔpere sɛ ɔbɛkyea me. But asɛ wo wonsosɔ nsɛmfo so, asɛ adeɛ bi si na sɛ ɛha wo a, wobɛ voice out. Me menhwɛ wo Range Rover a ɔda mu o, woyɛ star yɛn nyinaa yɛ star. Sɛ mete taxi mu koraa woyɛ nipa me nso meyɛ nipa. Nti sɛ woyɛ adeɛ nyɛ a, me nso me line no no mɛka. Meka sɛ wontumi nyɛ me hwee, me obi obiara ni obetumi ahyɛ ne nsa aka me. Wobɔ me deɛ ɛneɛ woahunu amane. Sɛ meka sɛ wote m'ase efisɛ mewɔ squad a wɔdi m'akyi. Ɛyi ɛyɛ yɛn nuanom ntiantiafoɔ no. Hwan? Wɔn nso deɛ wɔn ho ɔden. Abusuafoɔ na wobɛtumi nso ahwɛ program wei wɔ YouTube. Wobɔ Nalc TV a, yɛde yɛn nkɔmmɔ no bɛsi ha. Sunsum mefrɛɛ no Ɔgyee me so sɛ ne nua prɛko pɛ ɛna ɔne me twetwee nkɔmmɔ. Me appreciate deɛ wayɛ ama me paa. Ɔse me frɛ na mamfa ahoɔfɛ dua no ansɔ so a ne bo bɛfu me. Sunsum ahoɔfɛ dua. Amen. Nti yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛbɛsi ha. Meda mo ase.